Yo, yɛn nua baa Maame Jo, ɔno na ɛyɛ CEO ɛyɛ Sunshine Radio Cologne, na yɛkyia mo a mo amanɔne no nyinaa. Sɛdeɛ yɛka no, ɛnyɛ Ghanafoɔ nko ara ɛna ɛwɔ saa stress no mu. Aburokyerefoɔ deɛ, ɔmo stress no ɛyɛ times three. Na sɛbi wo nko ara wobɛhyɛ fie, wokɔ adwuma na ɔbaa wo ne obi ane ne mmɔ nkɔmmɔ kyerɛ phone, phone ni so ɛtaa waso ho nyinaa na ne hɔ ayɛ hyehyehye. Sɛbi me nua baa baako na ɛkaeɛ sɛ wanka ntim, mekɔ kitchen asɛ o mehwie kakra, mekɔ kitchen o mehwie kakra, bɛte w'ani no na full bottle ne nyinaa kɔ na akɔyɛ asɛm foforɔ. Bika sɛ wo nko ara so na wote a, na sa obi nu a ɔde ne nsa to sisi akyi a, ne so akɔfa asɛm foforɔ aba. Kyɛ sɛ nsɛm bebree ɛna ɛwɔ ha deɛ, woyɛ den a, wo mma bɛkasa wo ho ama wo nua bi akasa wo ho aso so deɛ, obi nkra wo na waba fie ba no ho aso so deɛ. Kyale, before abɛduru obi fie koraa, ne bi koraa na ɔkɔ adwuma, nti woamfrɛ no a, wontumi nkɔ tama. Stress no deɛ, bi wɔ hɔ paa. Nti saa day no a yɛbɛyɛ 26 no, ɔmo deɛ nim sɛ data no ɛyɛ cheap ma ɔmo kakra, nti ɔmo deɛ ɛsi enya ɔmo numbers paa na ɔmo tie na fotuo bi a yɛde bɛma ɔmo biara na ɔmo tie bi. Sunshine Radio mo akɔ abad mobile Asɛmpa 94.7 Ghana ha. Mejọ so mi ni abɛma na ho te sɛn? Nyame de akyɛ yɛn na mo COVID curfew no ɛte sɛn? Yɛgugum. Mo ayɛ sɛ India twene no. Yɛgugum bɔkɔɔ because you no other choice. Yo, ɛnɛ deɛ ɛyɛ mmaa da na yɛ sponsors ne na ɔmo atoa yɛn ɛka mmaa ho asɛm ne ɛyi na maa mo makɔ abɛɛ deɛ, yɛbɛsan aba fie na question baako mmienu bi wɔ hɔnom a, na mmom ansa na bɛkɔ na ebi a na biribi wɔ w'ano deɛ, ɔmo aka kakra yi ɛfa mental health ɛyi a yɛn nua baa ɛde to dwa yi. Mo a mo aburokyire deɛ, mo kora deɛ no deɛ yɛse sese tɔt no mu mu bio, mo kunu no mu ntumi mpie, nti sɛ mo kora na mo mo ɔmo mogyaduro anɔpa baako, awia baako, anwummerɛ baako. Nti last year March no ama this year mo awo papapapapapapapa. ɛɛ ɛɛ ɛ ka biribi kyerɛ me. Akonta, ɔma masere adwuma anim obi bia. Good evening. Ae, mekyerɛ obiara na awoɔ no mmom deɛ, me mmom deɛ, me area no a mewɔ mu no, mehu sɛ obiara nyɛ mo awo mmom, seriously. Nti menim baabi a saa awoɔ no ɔmo gyina, ɔmo mate wɔ Ghana hɔ a moka no saa no, because COVID baeɛ a, obiara yɛ weak wɔ ha nom ɔ. Ɛy, mo ayɛ weak? Oh, asɛ wo sɛ wiase no nyɛ de biom saa o, sɛdeɛ de yɛsi hu no. Oh. Ɛhɛn, nti Kodwo ntɔ. Yeah. Ei. Yeah. Ɛyɛ o dɛm de fɛ si a o de kɔ so mi ti o. Yeah, nti yɛma yɛ maame no ma mo sɛ dwumadi a ɔmo di no, ɔmo nkɔ so a na ɔmo nyɛ. Nti no megye mama wɔ Ghana na wasom ɛwɔ hɔ atra so ɛberɛ sɛm yɛbɛkɔ so adi nkɔmmɔ. Meda ase.